ready say obefa serious girl. Na wakonya oba oye adwuma ne ho afa de wo pa bia wo bi. Nanso ne problem ne say ne saha no. Wo de wo be wia wo. Ani oba ultimate na kono so no matter what or how you treat the person. Pacho. Selection obey din. Okwa gbanti no kobo krono a ne e kire ne e bo no se kronfo a enya wo we de. Tun say wo kan asem no wan ka say wakoba dwama ma mahu. Krono ye krono. Krono ye mo ye ho ban. Krono ne de nana too much. Samire fa me che me nkwam semba. But krono ne de nana ye be huru. Nana Che. Say the question a generation in Too much. Ho KLEPTOMIA. Is there can Google it. On we are in for profit.